Adum TV. Yaa yɛ die. Sɛ ɛberɛ kakra bi na ɛgya so. Maa yɛ di wae. Ɔdɔ bɔ gyina kyɛ maa yɛ di. Yɛwura Kyeame, wobɛtie ama no ato ne wura ne ne nua mu nyinaa sɛ ɛberɛ kakra ni ɛna Sentɛ so kuo no ɔpɔ ne ne tumi kakra ma me sɛ menkɔ na menkɔhwɛ hɔ mfa ma no. Ampa mekɔɔe. Mepɛtie mu ara na ɔyɛɛ sɛ daabi, Baabaa panyini bra bɛkyerɛ me. Ɛde ɔsɛ ɛyɛ ɔyɔ. Ne abusua nyinaa kɔtena ase ma abusua nyinaa yɛ baako ma yɛhwɛ mu yie. Me ankasa me nua baa ɛde ne kaa ho sɛ ɔmmra na ɔmmɛboa me na ɛma asɛm a tete aka mu wɔ hɔ no nyinaa no, mo nyinaa ɔmmɛka me ho na yɛnhwɛ na yɛntoto nneɛma nkamakama. Yɛwie a, yɛde aba abɛdan anantafie. Na ɛma adeɛ bi a ɛsɛ, ɛsɛ, ɛfata bi a yɛyɛ de boa Baafo Ananta na ne dwumadi a ɔyɛ biara so kɔ so. Ɛna yɛse wɔtuu ho anammɔn saa. Ampa, yɛde no kɔkyerɛɛ no kokoam. Ɔgye no toom sɛ ɛneɛ memmra na mfa no mmɛkyerɛ no ne dwom. Nti mebaeɛ a, yɛde no ba abɛkyerɛ ne dwom sɛ ne nuanom nyinaa nso ani nni ho bi. Ɛsɛ nante saa. Wafa dɛ ɔma so nkonyasoafo nkonyasoafo seɛ no so adaworoma mmerɛ tia mu na Japan tumi kakra de maa no na ɔsan ne kasa sie sɛ ɔhwɛ no ɔbɔ ɔba panyin ka no sɛ bɛyɛ a ne dwumadie mu gyem biara bɛsɔ ani pa ɔne ɔde kɔto abusua anim ama mu nyinaa ka etire pa ho akɔyɛ ɔba panyin de ama no ɔde de maa no deɛ no ɔse daabi ɔmfa nkɔkyerɛ wura sɛ ɔgye otum deɛ a na sɛ asoma asa ɛwɔ kokoam. Ampa ɔdɔ ma ɔbɛbɔ wo amanneɛ na ma wode no kɔkyerɛ no ma biribiara ayɛ kama ɔde bɛkyerɛ wo. Ɛnnɛ na adu hɔ sɛ nnɛ wo ne wo nuanom nyinaa bɛba abɛtena ase. Enti wɔmfa no mmra dwom na wɔmfa no mmra mmɛkyerɛ na wɔmfa onua wo nuanom nyinaa nhu ɔba no. Enti nnɛ na ɔde no aba no sɛ ɔde no ba abɛkyerɛ. Enti ɔkɔ na mesrɛ wo nuanom nyinaa. Zio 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 zio. Zio. Abusuapanyin wɔ hɔ. Ne din de sɛn? Yaa Anima. Azio. Nana no, ɔbɔ so sɛ ka. Bafo kyerɛ me ɔda ma sɛ abusuapanin ne Onyasoafoɔ hene ne mpanimfoɔ no de ɔba panin aba a, yɛgyina hɔ abɔ atu. Bafo nso ma yɛbɛgye yɛn toɔ yi. Bafo Ɔdaroma, sɛdeɛ Onyasoafoɔ atumi anya ɔba panin aka ne ho sɛdeɛ ɔbɛbɔ wɔn kyidɔm ma kuro no so atu mpɔn no, nti mesrɛ wo ma kwan no nsi biribi. Bafo Ɔdaroma, sɛ ɛte ka mu kyɛn. Nti sɛ woyɛ no na sɛ ne kwan sɛ wobɛyɛ ne nyinaa bɛfoa no pɛpɛɛpɛ. So ada ama sɛ abusuapanyin ne ofiefoɔ nyinaa pene so sɛ yɛmfa ɔbaa yi mmɛkyerɛ a, na ɛno ada ama na gye no tom na ɔnyɛ n'aberewa atia na ɔbɛto so kurom. Afei nso mɛma asɛm no wadawoma sɛ abusuafoɔ apere so ama kunyasoafoɔ nso so ayi ɔbaapanin no de no abɛkyerɛ wa sɛdeɛ yɛn nyinaa nim ara no wadawoma ɛfɛ ɛne fata nti na waka kyerɛ no nti sɛ ɔde n'aba deɛ a ɛne tum ne deɛ. Afɔ ɛdeɛ ɛnka nkɔnkyi ntiatia ne sɛ koro yɛ na yɛn nyinaa yɛpɛ mo nyinaa pene so sɛ ɔbaa yi mmɛboa ne ba yi a anaa ne nua yi a ne kwan so a nti wo deɛ bɛafɔ pene so ma no na tiri tu. Aberewa, yɛde wo ba yi, asɛm kakra bi na ɛbɛka akyerɛ wo. Yɛhunu bi pɛn. Nti sɛ yɛde wo ba sei ama woabɛfa tumi ne akawe akyerɛ wo na wokɔ a, yɛnnya adanseɛ. Nti video no ni, ɛɛ yɛde to wo. Nti wo nso no wɔwie a, bɔ mmɔden ara na wɔhoro bi ma wo. Wɔbɛyɛ na yɛayɛ no pen drive, wɔbɛyɛ no kama. Ɛwɔ mu ara na dabi wode ahwɛ mu. Wohyɛ mu a, na wohwɛ deɛ nananom ka kyerɛ wo no. Na wahwɛ deɛ me nso meka yi. Me deɛ ɛyɛ ahwɛ no yie. Obiara worebɛba sei a, yɛrebɛyɛ wo baa panin, wo ne ne baa panin. Yɛadwene wo ho. Mmaa bebrebe a ɛwɔ abusua no mu nyinaa, nyɛ wo nko ara. Nanso wo na nananom nsamanfoɔ ne Tweaduampɔn, yɛn Nyankopɔn a yɛn nyinaa yɛwɔ mu, wahu sɛ abusua nyi wo mfa mmɛyɛ hemaa. Baa panin no, baafoɔ nim deɛ yɛreka. Wokɔdu hɔ a, wo ne hemaa wɔ mu. Nti sɛ baafoɔ gye wo tom pɛ, na kyerɛ sɛ abusua yi ne abusuapanin ne dɔm nyinaa ma woabɛnya. animuonyam. Ɛnyɛ sika, ɛnyɛ biribiara. Obi wɔ sika paa, wonnya bi da. Obi a paa paa paa, wonnya bi da. Firi sɛ yɛtumi de kyiniiɛ nso wɔ dwom. Kyiniiɛ no bi wɔ dwom, nso nnipa rekɔtɔ bi a, gye sɛ ɔno ara nsuo tɔ a na ɛkuta no. Yɛmfa mma obi mfa nsi ne so. Ɛna akonnwa a wote so no so no, obiara ntumi ntena bi so. Ɛno ne adeɛ a Nyankopɔn de ahyɛ wo animuonyam a woma ɛno no hia wo sen wiase nnoɔma, material things, sɛ sika, nnoɔma ne ade. Sɛ wohwɛ ɛno nyinaa wie na ama w'ani sɔ diberɛ no a Baafoɔ de bɛma wo nnɛ yi a, na deɛ aka ne sɛ wobɛkae nipa no a yɛyii wo de wo baeɛ no. Mmaa no bi te saa. Onya tumi kakraa bi a, fi sɛ obi a ɛpɛ tumi a, ɔwɔ suban, ɔtwa ahan to so. Onya tumi no wie a, na ne werɛ afi ne ho. Nti mframa fa a, na ahan no apa, na tumi no baako ayi. Ɛwɔ mu ara na baako ayi. Afei na suban no reda adi. Afei sɛ, ei, maame na sɛ sei na na ɔteɛ na ɛde akonnwa yi maa no. Ɛmma bi nsi. Nnipa ate yiye ma awerɛfiri. Wonya baabi tena pɛ na ɔwerɛ afi ho sɛ nipa na ɛde wo baeɛ. Afei na ɔno ara koraa ɔte hɔ no, afei na wopɛ akonnwa no ama wo ba. Ɛno ne amanehunu a nananom de te a mede retu wo fo yi. Nti nana bi anka a me deɛ meka. Ɛnyɛ bi da sɛ wɔn adwene ho wode wo ba no na wode bɔne. Ma no nyɛ animuonyam, ma no nyɛ ɛdɔ, ma no nyɛ koroyɛ na kae deɛ abusua no nyinaa de ama wo. Animuonyam a yɛde rehyɛ wo nnɛ no, ka mmaa no nyinaa bom na biribi a wobɛtumi ayɛ biara a Nyame de ho ahoɔden bɛma wo biara yɛ. Woyɛ nofoɔ ma obiara, ma obiara nom bi. Deɛ ɔreka wo deɛ no atwe wo ho, deɛ ɛyɛ na yɛ, deɛ ɛnyɛ deɛ no nto wo bo sɛ yɛ. Na mmom deɛ ɛyɛ biara a wobɛtumi ayɛ wɔ ahoɔden biara no, kɔ deɛ ɔne wura papa yi na yɛ. Na boa ma asomdwoeɛ mmra. Mmaa, monyɛ akonnwa ti. Mo na mowo barima. Enti woka bom na ne mmaa no nyinaa yɛ baako a, mobɛkyekyere fie ama asomdwoe aba ama hɔ ayɛ bɔkɔɔ. Ɔbaafoɔ so te a, na ne ho atɔ no. Yɛde rekyerɛ wo ne yɛn nuanom yi, yɛmpɛ sɛ yɛbɛte asɛm biara wɔ hɔ sɛ deɛ ɛka yɛn ho amfa nyɛ adwuma. Ɛno na ama meka wɔ akyire, ɛnyɛ kasa na ɛwa. Ne menim bi, pɛ deɛ ɔne hwɛ Nyankopɔn na deɛ aka ne ayɛ, fa yɛ adwuma, na aboa wo ma woanya nkwa tenten na woanya animuonyam deɛ de akɔ Nyame. Ɔbaafoɔ, wo nuanom nyinaa ka bi sɛ wo ara na woma kwan sɛ wɔnkɔyi, na sɛbe Dua korɔ agye mframa a ɛpu. Enti no wanya ne de no aba no a, yɛakasa akyerɛ no paa. Yɛnim sɛ wɔde bɛyɛ sumiiɛ na wakɔda so, na waboa ama hɔ adwo, na wote ha a na wo ho atɔ wo. Saa no nyinaa ase pene so ma no pu. Zio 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 zio. Zio. Bible sɛ deɛ ɔde baeɛ today. Ɛsɛ baa kura snap pɛntu mmienu ne boɔ mu adeɛ kakra. a yɛde da paafo ase so. Ɛne boɔ mu adeɛ nyɛ kakra. Ɛne boɔ mu adeɛ. Kakra deɛ deɛ wa. Yɛ ɔdarima. Fa bi ka ho. Sɛ ɔntumi nfa nsa nkɔ abrɛ baako na ɔde nsa fa sika so ka ho. Yɛ ɔdarima ɔsɛ ɔbaeɛ a ɔmu kura broni sa pɛnto mmienu. Azio! Ewuradze sesei mmerɛ kɔ, ɔno ara no dwumadie kakra so wɔ n'anim a ɔsɛ ɔyɛ na ɔpagya ne mu na ne nuanom so kɔ na ɔwɔ sɛ ne nuanom so no adi kan aka bi akyerɛ ne paa tuturu ɔde ɔyɛ ɔno ara ne wura yere Kyeame Kwakus. Azio! Ɔkɔ baabi ankɔyɛ kɔmhyɛni ka deɛ frɛ no ara ne prophet. Wɔn sɛ asɛm a yɛaka kyerɛ no, ɔma ne mmam saa na yɛaka sɛ yɛkae. Azio! Maame, Ewuradze, asɛm a nananom aka akyerɛ wo no, mma no nnyɛ saa, na daakye wɔammɛka sɛ yɛkae. Wɔn baa fie, mekaa sɛ me deɛ na anka aberewa no wɔ fie no maame ne maame no. Azio! Ɛna fi tetetetete ebi a ɛkumi na ɔhyɛ aseɛ na kyesɛ ɔkaa ya kɔsii sɛ ɛde bɛrima yi ɛbaeɛ. Yɛwura sɛ ɔbaa fie na ɔno deɛ ɔnim so na ɔnim saa na mmom ɛnu adu tiwa na ɛfiri tetetetete ɔne na di hanom akɔneaba di hanom dwuma. Ɔbɛka ho panyinsɛm nyinaa kyerɛ me kwan a aban faa so gyee kuro no firi wɔn nsam, yɛbɛpam wɔn firi hɔ, sogyafoɔ bɛboro wɔn, ebi nso tutu kɔtena aberepɔ ne bare kɛse no mu ne ade nyinaa, ɔbɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ. Ɛne yɛpɛ ɔbaa panyin a na ɛne yɛsan ne ho akɔ akɔfa hwan ne yɛnkɔ ne yɛnkɔfa ɔno ammerɛ no. Yɛkyɛ mu kɔn mu sɛ mu san kɔ nkɔfa mbrɛ no ɔno ase yɛwɔ bio. Ɔsɔre aba kurom koraa na ayɛ ne dɛn nti ɔde ɔsrɛ me. Ɔse yɛkɔfaa ne baa n'anim na ɔno ara na yɛde adesrɛdeɛ bɛto n'anim sɛ sɛbi yɛsua ayi yadeɛ deɛ waduro no ne mpuo mu dodo no nti wei deɛ ɔsrɛ baafo a ɔma kwan. Wonim sɛ akonnwa no sɛbi nkonnwasoɔfoɔ nyɛ ofie ha deɛ wɔbɛboa me ama mato nkonnwa menkɔfa ababaa na ɔmma me dane kakapɛw me ntoma mu. Ɔse sɛbi diberɛ no yɛ nkonnwasoafoɔ ɛbaa panyin ɛna yɛde wo ba na ɔba bɛboa no amono asoa no nkonnwa deɛ. Na ɔkɔfa aketeesia akyina bi na aba aba abɛwe no wɔ ne ntoma mu. Ɛne sɛ ɔmo kɔ ɔmo san de maame ne ayi ɔsi ne nua no no a n'ani afi maame sɛ ɔno ne ba ɔde ne ba yɛ. Azio! Sɛ ne sɛ wosan daa mo hɔ a moanyɛ obiara a ɛsan kɔfa aketeesia san baa ne ɔkɔfa maame. Yɛ kan na ɔmo sɛ ɔmo ne ba ne na osua ɛna ɔmo de wei a ɔno n'ani afi a ɔde ne ba yɛ. Ɔse ɛnsɛ ɔmo daa mo a ɛkɔfa deɛ n'ani afi a yɛde ne brɛ. Ɛsɛ deɛ sɛdeɛ ewura kyɛn mi ka no sɛ nananom ɛne ewura ɛɛ san ɛɛ wie a wotumi sua adeɛ ma ne yie. Sɛ ayie deɛ Nyankopɔn ne nananom na ɛyie. Bia woba koraa na wonnim hwee. So woba nananom bɛso dae pa ama woasua adeɛ amena ayɛ yie. Nti osua a obehu. Nti wosua a wobehu. Nti waba yi wonya aboterɛ na ɔnyɛ nkakra kakra na ɔntaa ɔhene no akyi na ɔnsua. So aba yi nya aboterɛ na yɛ biribiara nkakra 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 na taa ɔhene akyi na biribiara ni a wobehu. Ɔma ne nkɔyɛ sɛ watwa poma nso ɛkɔse ne tenten. Ɔma ne nkɔyɛ sɛ watwa poma na ɛkɔse ne tenten na kyerɛ bi onu no. Anaasɛ sɛdeɛ ɔnana kaeɛ no, afei na ɔyi n'ase akonnwa deɛ. Anaasɛ deɛ ɔhene yere kaeɛ no, na afei woyi n'ase akonnwa. Ɔba bɛyɛ baatan ka abusua no nyinaa bom. Ɔso aba abɛyɛ baatan ka abusua no nyinaa bom, deɛ ayera biara no, twe ne fa bɛn wo. Mo mmɛyɛ adidigya, biribi ba a, ɔne nana, monkae mo aka no nyinaa. Mo mmɛyɛ adidigya, biribi ba a, hwɛ sɛ obiara bɛso obiara so kamakama. Nana bae, me ne no aka, yɛasa, yɛhyɛ ase a, yɛrefeefee ani sɛ yɛbɛhu sɛ biribi da baabi a yɛbɛhu ho asɛm. Sɛ Nana baeɛ yi, ɔne ne nyinaa ka abom rewurawura mu retoto wɔn ani ahwɛ sɛ biribiara da baabi a wɔafa de ato yie. Yɛsɔre a yɛsɔre a gye nto da makrata akwa sɛ ɔma na ano hu sɛ yɛsoma ansa ɔmɛhwɛ sɛ wowɔ ha so nti nkɔ Mabisa no saa. Assemblyman, twɛdeɛ twɛdeɛ. Yɛmena wo. Wɔn wɔ ha. Wɔn tua. Na hwɛ deɛ ayi. Honorable. Kasa kyerɛ, kasa kyerɛ, kasa kyerɛ. Kasa kyerɛ. Kasa kyerɛ, kasa kyerɛ. That's it, blue. Seesei ɛyɛ Yɛwura Bafoɔ Anantanhene, ɔne ne mpanimfoɔ ne Yɛwura Kyeame, Kyeame Kwaku ne Bafoɔ Kantankrakyi bɛtena ase ɛba bɛdi asɛm. Seesei Yɛwura Bafoɔ Anantahene wasɔre, wapagya ne mu. Sɛnea amammerɛ ne amanneɛ si teɛ no, yɛde. Yieyɔ ne asomdwoe ne ɔdɔ ne koroyɛ to sɛdeɛ ɛfata. Seesei wapagya ne mu a ɔresɔre a ɔrededa ase a wɔrekyeakyea nananom. Yɛwura Bafoɔ Kantankrakyi nso asɔre apagya ne mu a ɔno nso rekyeakyea Nananom atena nkonnwa ne ne nuanom nyinaa de aseda rema obi biara biara. Nananom ahemmanfoɔ nso na ɛwɔ akyire. Sintwerɛso baa panin a yɛde no aba mpɔtam a seesei wɔyɛ sentwerɛso baa panyin, ɛna nananom ahemanfoɔ ne ahenkwafoɔ nyinaa ɛmma no akwaaba. Seesei yɛwura bafoɔ ɔnantahene ɛma nananom ahemanfoɔ akwaaba. Yɛ seesei ɔrekrakra Wɔn a wɔkyeakyea nananom aberempɔnfoɔ, ahemmanfoɔ, ne dikuro hemmaa nom nyinaa yɛ a wɔkyeakyea wɔn. Ɛyɛ ba panyin yi a wɔrekɔ yi yɛ Yɔso ba panyin a yɛde no asi akonnwa so foforɔ. Yɔso hene ne maame Nimpɔn ɛna ɛnɛ yɛde no asi adeɛ so a yɛde no aba abɛkyerɛ yɛwura Bafo Anantahene a Bafo Anantahene yɛwura agye no atom sɛ ɔbaa panyin a ɔwɔ Yɔɔ so. Ɔbɛtena ase na ɔmo atwa picture. Ɔsɛ ɔbɛgyina hɔ.